Yef muba asantemam beji kuku hweso ete tin hweso sana wo akotwe wakwaye oyire ho ade woba ma yefa wo labor efa wo yire labor kan ansan wo yiska kwaye oyire ho ade ene wo sore na multimedia ne so edinsem kasese na wo de ba wona asantefo ho na dan yonko wona asantefo no chirefo na asantefo ho na dan yonko meme se odo a wo chirefo na asantefo ntem no amma asanteman mpanyimfo bi amfi no monfa se bodam ne bi na sore na otu ne mirika mumu bi wo a mutimi didi ahemfo akesefo atemo ato na wona ode si akonwa no so wonsuro mfela de wo fi se na wo hu ode won wiase bibi wo ho ke Yesu ko wonka nkire siafo no se me soma mu woni pa na mu koi momma mani nda ho se abo wo bibi wo ka Yesu wonka nkire Peter se mommo mpa ye da abra mo nko sohwem ko wonka nkire siafo no bibi wo ho sirefo ena asantefo opa fa bom wiase bom ina fa beto mu finfin na blase se o blase o mu wie ne tete o mani so a obekọ ne sirefo na asantefo no ho didi odo ada sirefo na asantefo ntem na eno ade o eno ade ne dre Mimwa kwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. So when your first time any abomodin subscribe. Me notification is to send you anytime bia ye di video betumu no. Won son sabe kan wenye bia share ushe bia comment fa ho kire wa dwen efa video no ho bisia like video no na share emo bia so enya bi hwe me da asi bebre abusua asibi tanko abusua fo wodi nsem bi tudwa asibi tanko se esremni bi abusua fo wakopiem ewo UK memu wahya ase soja bi abusua fo se jano ye num ni temu a ebeyehu pa osisa esremni a wakopiem ewo UK memu na abusua fo wahya ase atese wodidi asantefo atem a atese abusua ensemu a okafa asantema ho no enyensemu a efata se obi yeden obi kachire asantefo osisa ni pei akoyesi obi na eden obi ene hihye nechi na oyeden woye saade no woye sene entokwa beba asantefo any nordness entem eno ana woyeden wanhwe ne ho a opese saade no ebem no so wo ka kire ne se asantefo any nordness no abusua se wo de bomb etum na brasti se dien abusua wontumi ntiti wo ntemu da wontumi ntiti wo ntemu da because of dokan ana yeden eta omumienu ntem o se even kura no obusa nordness na se wo mudidi asantefo atem no obusa wo mo se asantefo any nordness no hwan ene dan wo bi hwan ene oboa ne nyonko pa wo so obakumase a kire se bebi a obefa bia nordness o ma honum se twam wo hwe basi se free kumase ekọ north na wo hwe basis e free north eba kumase abusuafo omo ti basis no nyina no eye northness nko a na yede egum unhu se asanteni bi eden etim etu onu de obuso hwan ene dan obi abusua wo se omo yesa no omo nhwe yie na onu de wo ka asa aka biem se oba Ghana hanumu a Ghana ye mrofo ene asantefo abusua asibi tanko wo kan sem no tufu nso entimu de momienko ni enkotie no lante bi asore wo media ne so na ne nsem a wokeka no a ode take asantefo a wasase no mesre sirimfo mpanyimfo a mo kumase ana mo ba bibia se mo ansore entia brante na mananjan a asem kese no twetweba no ono wadi ne pa na wanye kwan kwatana landing wo de se asem kese na ode ba no se mo ansore ntia brante na mananjan ne ba bi okeka ne nsem ekono ba bi okeka ne nsem a oforo kono se sirimfo se ya ansore amma brante na njaya na mo se suma se ne bi se kire na mo so no so a wode asem kese na eba onu oni Ghana ho
Oni Ghana me kana kure na akyere mo. Oni Ghana wono watiti mako. Me say asem kese ba say awo. Asem kese ba esi a. Ono no kasa mo say ono fa plane beti Accra. Obetima fa bie kuti Sunyan anazo betima fa bie kuti Tamale. No de ka ko de fie. Be yeda no obekuma so be fa ho be yeda. Mon kan hu say sire Kumase. Ka say load free Kumase kwesirem. Asante force any team sire for na dimu konaba. Ka say load free zabila bolaga boku garu. Ebisi Tamale eba wane na patem ba no. Ehefo na team sire for mo kwa Kumase kwadi pa. Udur Kumase sebi yegu ho se nwan sire for sebi nipa mo firi mo nkola abre mo soma samtefo bepim zabre wo be sori tie wo mo abra kura mo da so se wo mo nsada so se wo monum wo nsa senanum se wo ka kan ho ye no so kan sa wo kan sisi so obeka wo me se me ba me pese me bubodin ye mo ba asantemem be jikuko hweso ete tin hweso sana wo akotwe wakoye wo yire ho ade Uba ma yefa wo labor efa wo yiri labor kan ansan wo yiska koye wo yiri ho ade ene wo sore na multimedia ne so edinsem kasese na wo de ba wona santefo ho na dan yonko wona santefo no chirefo na asantefo ho na dan yonko meme se odo a wo chirefo na santefo ntem no amma santeman panyimfo bi amfi no momfa na se bodam ne bi na sore na otu ne mirika mo bi amfi no na chire ne bi no obeso so no so yensu so no so Uba druk ma se pawo pa fo de gu ono woni mo modo do sire fo do se na wo kura wo se buru chere wutim se ni sika ma so wo hwe na wa Ghana ha wo bu hwempo wutim hwe wo mo enye atemdie mfa hwe ma wo me wo bedidi matama ha me atemdie ba na kura na wo se ye ka wona nanam asomo bepem sa abre asante fo se na gu sirem na hwe sire fo ye gu asante men hwe sire fo do ye wo ha Mama obi mfa bibi medada wo ho no emma obi mfa sempo obi medada wo na wo create problem dia ma wo nuanum wo dia how adeso bi bre wo nuanum wo dia adeso bi bre wo nuanum ayetete siremfo motete asantefo efie wo Kumase o montua wansidi no wo dia adeso de bre wo mo me ka kire wo ko hwe laba siremfo ne to didwa nyisika ko sisi adan kase wo sirem hwe astan ko hwe wanaga abo ko hwe siremfo ogu ho hwe krofrom ko siremfo hwe bantoma ne kukro ne Kumase na patema kekaka ho de na wo yei omo ye mo se mo ye siremfo mo ye frafrafo hene wo Kumase mo se fo hene bostangfo hene kusase fo daden sa brantere trapa o kasa o kano sa trap mo sore no so na mo nkan kire se ade no wo ye no onjai enye sa wo de asem kase bi ba ne ka kire nipa bi na se na se ono wo de sa ntokwa na sa ba bi sa media so for now wo nyame adon adi power sentema me kodu kuma aburu kire hwede wo asem wo de ba wo fa play na wo be si Accra wan ko si Sunyan wo be ko si Watamale obia na wo play sika wo mian mo wo Accra no obia na wo play sika obe free Accra to fa play no ko sirim this year Accra to sirim ko 6 million dodo se na timi ko sirim eyiye ko obi ma me ko wo sirim timi nko Kumase mpo timi nko jai na odo na da ya na santefo ntem no sa odo na yento so bra me serew jai de wo ye no je sa tem die na nipa bi se omo sisa wa omo puso se koso kano jai no mo be yodum na asema omo be yi omo safiro wo be tofom omo am boje o se ye no me sisa afo no asema omo yi omo ho firim na wa tofom jai na emo wo siremfo na asantefo opa fa bom wiase bom ina fa beto omo finfin na blase se o blase omo wie Nete tu maniswa obekọ ne siremfo na santefo to hodidi odo ada siremfo na santefo ntem na eno adin dre odo ada siremfo na santefo ntem na eno adin na bom mpo na odeto wo fufin blaso mo na enye ye a wo bola suja ena obetumi de sa ansem no eno wo pese wo create brebia enye ye omo amese sewachi na kasa ye de na amanfo so me aba mo mpanyimfo bi me ka brebi obedidi esiremfo
See ye decision for ye do free, ye the free, Sirim bedru so me ye dware way and pan sana, ye the ebe kumasi kurum. Anko baby, or do that decision for us and the phone terminal, I know a day. Make I see kumase. Nasiri ni bi twenetro. Opia ago, one chum ye moja. Nema me be 5 pints away, me the pine be view with him. I send my felicity in no say, or 2 for nana, what they pine be with him. Miss, we are the moon to mean casting for us and for moon. Sakun Kwansan and 5 ma. Wouldn't him asante for ma, or more sitting for mema. Now, him asante for mema, more sitting for ma. Moon for him ma, or more yemu, you do my more sauce and to train him for him ma. Hey, yes, so we day asante for your Ghana brofo. Yes, so. See the media so for be a binimum. TikTok is for the binimum. Enya wa just we the kasa fi bi epe se wo trene we the panyini bi pese wo boni di ka nsama enimu efa na ho na wo de epe trene enye bi da na wo kovara ye ntwiaka se wo ne asibi wa asem a bo medin se asibi wo no we di matem ensema opese wo ka kire wa ka kire me enhwe abusua trap na me firi mu no emma ne nka trap no chemeti ana me no obi wa asem no ye yigwani a me nka se yigwefo go me sote asem mani we da ho adwen we ne ye adwuma me nka se yigwefo me ni yigwefo ani asem bo nipa ni din bo one person ni din se me ne se hweni bi wa asem a me bo ni din me ka se hwefo me ne se hwefo ni asem se hweni bi wo ho oto won wa meka me na wa beka fo mu kasa word na muntie ne ye na mo mama ni da do maso ntie asem wona santini bi wasem bo santini ni nko adin na nsema wo pese ka kire no na ka kire no etem ni ope no de ama no enkata asantefo enkata kumasefo wo kasa ma adwen ne ye adwuma mo mu bi ni mo ho mo kasa mo mo ma adwen ne ye adwuma ya nka anye biribi a mu hu de ye ka mo bi wo mo ma adwen ne ye adwuma wuri sirem ni bi wasema bo sirem ni nko din ne dinatem wo hene no nko ano wo dinatem na se anso a ne wo de na maame ne papa be fra me mfas siremfo ye bia sirem ni na wo kakura na ofiri tamale bolaga boko garu ofiri ha no obit dagati ni biti baby bosang ni biti baby onka wo na wo siremfo anyway wo pesa trend na kwa ntimo kasa momma kasa no fofo no munyi mfiri ho na kasa wo asumasi me ne wo na kasa bodin mumu bi wo a mutimi didi ahemfo akesefo atemo ato na wo na ode si akonwa no so won suro mfela de wo fi se na wo hu ode won wiase bibi wo ho ke yesu ko won kan kire semfo no se me soma mu woni pa na mu koyi momma mani nda ho se abo wo bibi wo ka yesu won kan kire peter se mommo mpa ye da abra mon ko sohwem ko won kan kire suafo no bibi wo ho wiase enye honam ko na ede nam wiase we mu nyini pa nyina na wo hu wo no ena o moye nipa nyame de wo mo ba asase so ena ye bi ye no di wo motem enye ahotoma ye dipetua hwe wo yi ne wa ma media no so mbefa ansan to we data mefa yare nkufie mu bebre beto data na wo de nome na ekufie mu bebre beto data na wo de owuo na ekufie mu bebre beto data na wo de amane na ekufie hwe wo yi hwe wakasa yi eburuchire kwanwa o mo fa se pre na mo fro kwa duru eburuchire no ho na wa eni akire o obi betima weke tie wo be bagana abrakura woni nda wo hu obi a wo hu obi ya tam na kwoto ba bia dollars sikagu waba oba gana wa be bodam oba gana wa be dihia sloko betima de wo fire buruchire bagana be careful ekwantuo na wo no nyame adom na wo kopie wo ho susu kasa na wo abrabo no wo hwie akasefo na mo bobra wi mpo mo nkasa sa susu kasa susu didi atem na ye won kwa na wo media so wo blog
nye wo kwa na woni eden mo bi wo kra mpona wotumu se nyame kra nka se kabiribi na wo ye nyame nka se yebiribi na wo ye hwe ye o na wie ho wa obusia ene asibi tanko ana busiafo motene nka no ne nsemu a ode agu ho ye den ana wo kafa ho comment section wonum na kire wa adwen efa ne nsemu no ho hanom eye Skeleton Man TV me see a top for more ye the bebro which is way your first time one any bomodin subscribe me notification so click all no send video bia ye di betumu no won son sabe kan wenye bia sure me dasi bebre